Kontonkuroni. Kontonkuroni ɔda amansan kɔn mu. Ebu odan mu odi aflɛ hwana. Ɔtore konko. Ekuapem kitikiti kren. Kete kronkron ɛyɛ nana anɔkye ne ho asɛm na mprempren mekeka yi. Odi kantampram a edi ne sade ne yɛn nwe ne nam. Kwame Atuapem ɔda amansan kɔn mu. Ekuapem ɔkere nyinaa Messiah. Ɔwanwani a yɛwoo no wɔ Awukugua Okuapeman mu. Ɔbaa ne dim nanso ne de angye no. Ebue ɔma onipa nkɔbea mu o. Mahu sɛ ahendie kɛseɛ bi rebɛpue wɔ wɔn abusua mu, na saa ahendie no, ɛne kɔmfo kɛseɛ bi na ɛnam, na saa kɔmfo kɛseɛ no deɛ, yɛawo no dada. Sini no mu no, me na na meyɛ otumfoɔ, me ba bɛwo otumfoɔ. Na sɛ mo a mohwɛ sini no a, na mo a mohwɛ asetena mu no, wonnya ɛba ɛne sɛneɛ w'abusuafoɔ, wo kunu, w'ase ɛbɛdwoodwoo ne sɛneɛ ɔbɛyɛ wo no a, awerɛho. Na mo a mohwɛ sini no, baabi a na me nenam bepɔ so, emu nsɛm no, ɛnyɛ easy. Nti mɛsrɛ obi biara sɛ ɔbɛnya abotere na wahwɛ The Real Story of Ɔkɔmfo Anokye. Sini no, ɛnyɛ sini bi a ɛda fam. Sini no, emu wɔ werɛm. Nti mɛpɛ sɛ obi biara bɛnya atwɛdeɛ. Ɔkɔmfo Anokye de brɛ mu yi. Me de mate, mekɔɔ sukuu wɔkaa bi kyerɛɛ me, medii akyi wɔ sukuu a na mmom mɛdi Director Laryea akyi de, mahu real story no ankasa, mahu no yie ankasa nti mesrɛ wo sɛ tena fie twɛn yɛn na yɛreba. Wohwɛ promo no mu a, berɛ a wɔkaa sɛ mowɔ kwan wɔ pɔn no mu hɔ nom no, na metare maame yi a ɔbaa no bɛwo Ɔsɛ tumi tare ne nkyɛn. Mu sɛ mu sɛ mu yɛ werɛm baabi ɛkɔ nenam ne ade bi ɛkɔ fefa yi opere adwuma ne ade ne mu sɔre bi ne ade. Yɛtumi yɛti ɛsrɛ mo sɛ ɛreba munya twɛn ho mo ntwɛn yɛde story nankasa rebrɛ mo the real story of Ɔkɔmfo Anokye TV series me nua woanhwɛ bi a wayɛ o. The real story of Ɔkɔmfo Anokye mmerɛ yɛsusua no na yɛkɔ sukuu na yɛka book no Kɔmfo Anokye Kɔmfo Anokye Ɔno ɔde golden stew, ɔde sei, ɔde sei, ɔde sei. Sɛ ɔte aseɛ. Bebree koraa sɛ, tɛm bɛkɔ sukuu na sɛ kɔfa to fi Kumase. Sɛ na na ɛde daadaa o. Me nua, mmerɛ a mebɛwura a ɛyɛ Ɔkere Movie Production, ɛyɛ Ɔkere Film Production, a mede me ho bɔɔ wɔn a yɛnante no, mahu sɛ sɛbe tete ne yɛtwa yɛn ntorɔ, anaa fɛsɛ kɔ so ne yɛtwa yɛn ntorɔ. Mahu sɛ Kɔmfo Anɔkye ne fie nie, Ɔkɔmfo Anɔkye. Na mebisa me ho sɛ, mama ɔma yɛ yɛ tama ɛsɛ ɔde ne nsa anaa ne nan da yɛ ɔwaleboɔ bi dɛdɛdɛdɛ. By sini wei ama mahu ɛkwan a ɔfaa so yɛ ɔwareboɔ, ɛkwan a ɔfaa so ama masua biribi papa. Na mede me nsa si me bo sɛ nnɛ menim wei Ɔkɔmfo Anɔkye fi. Menim Ɔkɔmfo Anɔkye ne maame, menim ne papa, abere a mamɛto no. Nti mekɔ so ɛka kyerɛ wo sɛ. Wo nso hwɛ, na wobɛhu baabi a Ɔkɔmfoanɔkye fi, ne maame din, ne papa din, ansa na Ɔkɔmfoanɔkye yɛ ama turu koraa, nea ɔyɛeɛ no, wo nso hwɛ, na wobɛhu. So a ɛyɛ Kɔmfo Anɔkye. Me kɔ sukuu no na wɔn ka Kɔmfo Anɔkye asɛm, wɔn ka Kɔmfo Anɔkye asɛm sɛ ɔyɛ anwanwade, ɔyɛ anwanwade. Na yɛsua ho asɛm. But nnɛ deɛ yɛse yɛn yɛbɛtwa the real story of Kɔmfo Anɔkye a, na m'ani agye paa. Mebehu anwanwade no a ɔyɛɛ no, mebehu, mabehu bi. Firifiri Kadochi, mabehu bi. Nti yɛ so yɛbɛyɛ deɛ Ɔkɔmfo Anɔkye yɛɛ no de ama mo a mo hwɛ yɛn. Ɔhɔhoɔ mpo anya me mu gyidie sɛ mɛtumi aboa no na ɔba bɛfa me akɔ a, maame ne papa, mɛkɔ. Yɛntena faako nyɛ animguaseɛ nti, ɔfiri ne man mu kɔ Asanteman mu, gyee Asanteman sii hɔ.